Nipa no wa chenchina sre na no wa mrani trim. Kaso nipa nyentu no nipa sro no. Fire boy, udi be yo nipa ye no. Fire boy, say no nipa ni ayo. Fire boy, udi be yo nipa ye no. Fire boy, a job of one. Fire boy, udi be yo nipa ye no. Fire boy, abwa waka onyosa. Fire boy, abwa se waka onyosa. Fire boy, abwa jataka wanyose. Fire boy, udi be yo nipa ye no. Fire boy, abwa waka onyosa. Fire boy, abwa se waka onyosa. Fire boy, abwa jataka wanyose. Fire boy, udi be yo nipa ye no. Fire boy, ene jabo funi aye. Jabo fo sene jimo sunipa. Fire boy, jabo fo wan kai de bi. Fire boy, udi be yo nipa ye no. Fire boy. Minyasa mumple. Nempache mple. Ema nipa. Tiamba ya. Kakra mesare beta ato amomono. Masim tiawa. Yesempa. Ajamache, wedi. Yebeda wasi. O fasema nananom. Fi se brasim bayi. Eye wunu abema. Ajamfanti. Bayi mu onu sutu mefu. Ama o ma wishimu se sebi misi menu me ho dia. Obedi animu na daba ho. Bayi so antwa no awofo. Nti medasi bio so so ade afutu etwato asa abremi na ehu kanini obidi hu adanse se free se ekosisi asem no ahemfi obaye na niema nte se kanini bio niema yi nti ya be che se obo na mo atesa badu debi se obo na kawe de ene mo atesa se wa mo na ntinko se sai debi wori mi bi osuru hu kasa akwa ba faso no kura kasa abufo bampa hu si abesi nere akasa afa nze bia bibia bantire kekekeke wa wantire keke oba hu be ma hu bia o mu be ma bia abra na mu twempra no hwese na osibu ni fa sema mu ye hu be ma se pim na ma wie wakana waka ya fa sankwa wode oba bra hu ase wa wode ase oba totu a be ma dem Yesu woni be ma tosuro mo bian ko fom da dono na wade na nyina na nche why master kwa na ma ba ku fi ana pa mo mra mbode why ni manchi why pesa ka me di fufu ka kesi so oh dabi mini da wontene ade mi raduane fi se nipa nye hwa nipa Meza ja na anwumre de boko na assembly am de betu am ami nwa panyin ofori ende me ya de bia sebi me ne nje ho ya wa unu ofori afa me se me ya akora bi afa me tantan bi me ma me papa gya japade me nwa ofori pese obekyerem be bia japade no sebi wa me se akora onfa me nya hwi we de efi ho jana me de betu am se me srew ka brefi na ne de embeka smam remitie wi a japade a ona ni wa jajama a won mo no mensa atena so ofori atena so so de opa asma ka kire nyame na ka kire mfam asma o kan se no kure bi wo mu dia ezi ehia se me betutu me ne abafie ho o se mfra ni mpanyifo ani ye hwe asem ne yesiesie ye di ye tu de da sansa obla na ni wa na koye kokua made a enhia se be frɛ na haw de a ene makwan na ka me frɛ na hemfie na ye nsim hu nkonwa tamfa chomate ase sansa wi ase de ya na kan ya sem se wo me no wense ye kwa ye si wo kwa da ho
wogina kyerɛ bom baako na anya tu anamɔ sɛ wura mu a bo sɛ bia wo ne sibrɛ na wo nua ma nyini ya ana so nua no wɔka na ne ma nyini a asoso ne yɛdɛ ɛwɔ ti kɔma to yɛ sɛ mia kwa mu ti ase yɛ deɛ o wura nkoda ada se pa kɛsɛ unse de se manyini ni deɛ wanyini de se men saka ma japadeɛ de kwa so ano no na wokɔ no ɛne ne nkɔtentam wodeɛ wonya na mo yina so tiri sɛ nya no wɔ ɔdɛfo ani me de mentimi nkɔka awo metu bɔfo amenakɔ bɛnsa no deɛ na wo papa pɔ wasɛm o mene nche yɛ amo ani nye awerɛhoɔ kum sunsun nipa ate hɔ a wodi awerɛhoɔ a yareɛ bi atwam a na aba abɛsra wo mesre kwa yo nananom ni wani Rode me kuma me baya anya boni se boni kwampa ikuram se na bani fokan wonya ho wo ma papa wo ya de hie okodue obi o go be so ebu esanse ho brase se o sini pompo kasempo no obi apo asem na mpanyi se wo pa akobone no na akopa edi akiri tuwa hwea ani ngwasa beka obi na beka ho abasa na ntwayi beka go ti sei huni abadu be ma bia wo mu nipa wo mu mpanifo ni ma na ma hyebo se kwemu obi anyen ena nu abadu wo yi na nsemu a badu bo na yira won neti ana pia himfie anya sam kotwa tese ni yenya ani ehu safa himfie ana ukusa na ashi bɛyɛ ne dɛn I think I found what I say favorable food party anya sam kotwa ana badu bedu atwa me say ja sini ma yewa himfie ade a mebo me yire that's why nchebu ya kana ka wasem asem we medijidam etu na kwa himfie ekasa bia manana e de chebe esa minti papa me yenti wo de chebe ampa ana na yejawa wonna na wo mesraw wuri nu yapanyini wona na nkasa de tunefu anya sa obaka abekan e basa na amwa enukre ade so ayese woni mu bi hwe na ti uda fiase enu ana waka no de di kan no asida kese na woni bema ho yo se nya wada wo ba na wo kusa manken we die ya man san ko wi manken na ba no esoso pa o e kwa wi aboni nta se na me ka no na se na me bema wo se nya wo na wo ba mu na nanano mu a na wo do na asi mu a nka bedu asemi die nka me de fa he tabakwa chi efri se enyama bebru a wo ye wo krom ha enye nanano ma daroma na wo so do na asi mu amayen a enka nim gwase poto me de wuntia sanse me posempa wakaya am kumanti nye kuma kamenya sadi bedu aso eden kroma ya bodawro se untimi fa wonsan ka oba dabi enti se ayenim de opese oye yenim kura bedu asem de redadwe ho a menti asesa na wo ma me de ho sa na ne ma me efiri mu ko ye wonu ko ma me wonu asa wianim watete o ma me sa ana ko ma me de be ka chiro wo fa se na no wuni aba na ne ba ani badu anu kura wutimi ne kasa wutimi buru mpo ampa wo aboju sa sɛm ense wo minyansa dabi tudie me kasa nche ja me dase me amakwa ha ba mu ntino me dase man ke ya abin o nti no twen na e bo wa no so twede kakra nsa na wa bidibia o he kakaka yo da ha ya minya nam mo meji ni kwa minya nam me ni nam ya asemu ene ma me kwai wai yo ene me dase ma me nja o kwan kakra transi be yo benkena opeyi me dase yo me dase man ke kase bi so nka wo fa bo so anka ye pa o Bedu wai wayo bra obekuma akora
Badu atisani. Nana dama. Badu. Mama. Oh, akunya de. Mama se me betena se. Onje. Bibi anya bokọ Badu. Edi enti na akotre won sade bo wo yire. Wabra unim se krom ha ya bodawro se obi amfane sanka oba. Na wo yire na wakọkọ bo no. Honam wo ye kura wi. Ese odi adwumaden. Enye oba so na wo de be ye adwuma. Adenti. Badu usuba asesa o. Usuba asesa. Hwe bibi ye. Edi enti na akobo no. Mi oba no na na so aye den dodo. Usori a waju so agu kete so. Fa ne ba huhuru ne hata. Mitimi ka aduane kura so no abu ofia. Ni nyina no. Owura fi se oba no ye wo yire. Oyile ni mguasie eye wo ni mguasie. Ti una ise okata oba na ni mguasie so. Na wakobo no. Unim se etia emra ewo ha. Unim sa Ofana makata na de jaso abre. Oba de e yakrokro. So ya de na wompa. Na wodi na tenase boko no aka kire no meyire ade we na wo ye e na mempe. No watwa so. Ese okopa ne chew. Ejabofo kama papa na chew. Enwumrei obeda sa akopa ne chew. Na bibia so ntwa. Mempese mete sa asem ni bio. Kura enye. Oba na ho den yesen. Badu. Oba na ho den yesen. E ma me hu me nte sa asem ni kura bio. What did I make a kire wo no? Enti awie a wo hye dem de na wo ye. Ini me bi na me bobo. Ene wankọ adwuma. Di enti na wankọ adwuma. Wo de ohunam na de ato oba na de pampan. Koko sese dem ho nyina obeba na waye bibia ho kama. Wati? Ndi nyame jaw. Abrafi. Mama. Banchi ni nyina anya o. No one na odi mama sinu fancy. Yempa fu Francis we de aye di. Ami adwuma bi sei die. Me de na fa fu Francis na me nya kwan. Ye se o pesem di twita na asem de ye de. Ye ne nya ne fufu. Ye no fufu na papa nche we be fi. Ai. We num de be. De wo ye na ho na ye basade do. Ye ne Francis na nya kwan. Ade. Tunso di. Ama masiye me ya mejunso aba. Hey! Ebi mi ache na me de ehye me mu. Abna Abrafi. Mami. Ka hwen na wo twum ne betan ye pe wa na be ya biane no. Yo mami me. Ye wo kire. Me de kwabra na be fasi so. Eh. Nya ko no wai. Wodi etiri semfaso wa so a ka wo se ya bon kontihini wo kurom ga ate so mai na pe ba di fagu som ye ne bedwa foforo fesi so ni ya ma honya ko shi agu na minya kwan Upati ati. wo se wan horo so kwam de na road do oba kwam de na oba na agu mi so wo da ma honya na aba abeto me ya. Therefore, Adaruma, someone means and the 2 years. How may I feel Ufolino? Ufoli. Whatever. When you are Mensa, Ediasin between him. As a Japadia more, when you do a twam. Sabri when you were Yanadi. And so, one and no Dino, Basabasani and Yen, ever so chim. I'll be dry. There's your team. Yo, Nana. Ochame. Maninto Nana, and an impenium for him. As some of me, I get your kaya. And your sanity. Mini akitwe
ɔda makoma so ɔno ankasa nim sɛ medɔ no makoma mu bibia meyɛ ma no atade o aduane o empaboa o nana meyɛ bibia ma no onye no ne mpanyin fie so a wo sɛ medi achapate ma no na ɔno ankasa kɔ ekɔbɔ ne bra osua mehwɛ sɛ nkankakra anko betimi edu ne mpanyin fie so na kame ankasa me de mepɛ edi ne japade ama no na otimi akɔbɔ bra me kura ma yɛ sɛ asase na ɛda hɔ no meta adam mienu ama no sɛ ne bɛyɛ adaachi bi no ɔne ne yire ne ne ma benya baabi adam mo ho atɔ mo nana no kura bi anim me sisi no mensa na dai nana no ejidi yese de ofuli kaya ne nyina yate wadaro ma obi anche na dwen ɔkyame mane nto ɔdɛfo twene anim hɔ ayɛ mɔnkyɛn ɛyɛ asisi na ofori sisi mensa sansa wo me no ɛnsɛ ɛna ɛne owuo teta ma so sɛ sɛ kɔn sɛ mɛkyira mensa ɔbɛdɛ no anyina japadeɛ wanyini won so bi de ne yɛ mu a wonkyem no fa ne kyafama no no fa nkɔbɔ ne bra wontimi tutu anoma ho ɛmɛkyerɛ panyi sɛ aboa bi ni wahiri wadaro ma ofori bɛwa fori bɛsɛ mbuso asɛm baako so ɔnim dade fidie na dade fidie yɛntia na yɛase ansa na wasere ibusa sɛ woyam ya ne yɛnka sɛ fa ɔyere kɔkyɛ aboa asɔkwa ɛne akyɛnkyerɛ mu nyinaa obiara tiri yɛ fufuo ɛnso obiara ne na adwen yɛ do ne tiri akora no kyɛgyapɛ ne fa na adeɛ ma no woyɛ mimfoɔ fa de gyapɛ ma no what adai ai ochiame mato me na na ni brendo wa se ka wutie ni ya na kam ofori asem wo okay ka menko a ka mo mienti ofori die ya wo okay abaforo ejina we hwire no ayo onyi ahe bia enti so hwe dwapade no so na onyi a waye ochemu ama no a ese ete na se enti e ka menko a anka mo nti ofori die no o me yemfa na die no na ba nkum he wadar ma mesrew ye sise no osisi akwara no onche no fo na japade on fa na die ma no ya ma hu bi pai enya na branch bi pray ya enche de japade ma enche de japade ma na ye de ma no okokọ sẹ no na obesi na nam ti beti amu ti ofori die no ai ya frako sesi de bia auto yire nchen o se ne bono ho ba ai sa na ma fa de on be fa no oba de pa ya frako do mesiro mawre wodi me ka bebrebe wani tua na ma waji makasa bibi age na ma me de benum sa be ba twa ma manu nsansa na de me ka kura edunu ana ya num esa ka me kura edu ene ya num kura mienu ma mienu fanti ba ku shame na ma so ba ku wai jama ka se bibi na nya abotre ma no esa ejanu ni na se ara yan kwai fan onu bi akadas o ba we mwa esa fo so nu ase what I say wa we mwa jamvande engwan ya wo bazie enzafu nzo a wo bazie wodi ade ase de e wo pe ase ngwa no pe jazi wodi ase de e wo po obi an wo fa ase ja wajo obo kaza mame eja dente die to no mzani eva dwene abrandi anyanyam bia odi no abrandi me ho keni no ne mbran no wonim abrandi eni eza be bo wa o eja de o pese o didi ma me didi wa temzeze azri wa wo montam gezi edunere
Yeah, hey, when you what? Name I will watch us. Would you have a and I was at the post where Robert, Peter Chipa. Who is that? One more of it ready. You don't to me for a while. Yeah, dear. Send them on tongue saying, no, buffo, no, buffo, no, me war buffo, me war buffo, me and you ready. Wanted that, Yanni. Hey, that was it. Baby, I will have him. One guy's every damn it, they may hold ball. Me vow on your woman near man, go me, and my manager. When I found what you said, I'm going to baby come on. Therefore, in for machine. Margin is a Sabia, so Sabian Yadum, and they say, I come to Sabia near and Fianza Bunkuni funny demo. The Mason in a dream when you obey my monotone soon. Intin come a pa for each other. Said ye tibia won't change up a dinum of whom you are my dear man. Na asumdue emrefi. I don't have a bois. I'm our donny Korea na or then a dear chair has said or do nuano. A bedimu into one check for a Japadema. That's who you emrefi. Therefore, Adalma, Bunkuni Nifa, Atlo Magni. Volley. Or therefore, Ubejra won chire mu ene ne wo kan nyina kire se wunua no odo no wo no ho adwempa nanso dije se wunua wanyina duro no wo so hia ne dia sro chem na fa ne dia fa ma no sro wa ena nanum kai nyina me tuso se wunua ne dia no Shimina fama. Ofoli. Say anasi no. O say Japade no chem e fa mi nsante ma no. Yo, Ochiame. Manento na na say. Dia waka nyina no. Mafa. Na video sia so be yoyo. Na ne krakra no. Be pese mesre kwan. Or therefore, with them, penny dairy and issue as so me side now. Ofori, walk on, and yes, and no answer, and many yea, China of an idea mano. Mesa, or call. That's what you can in Asia, the Yasitri. So I must have you in my tie and the tone you commanded him. Said they were done on Donasa. Impo, which not any Germana, more need Ninachi. Ono su peja usu wanya nhonyam Jamaica piao therefore Odaroma said you fully see no oso ntimi twe wano enwo fem ode ose ebe yoyo na Japade no wache umienu na ode mensa ede ama no na ekwakwa no obese anti no is kwanda dampeni kwase oh, there's a moon in our TV. Therefore, that's what my baby were true. You actually. Yes, you see, for you 3 more doing your papa. I want me know the sense. Fire boy, udi be yo ni paye no. Fire boy, say no ni penny ayo. Fire boy, udi be yo ni paye no. Fire boy, abwa wanka wonyosa. Fire boy, abwa se wanka wonyosa. Fire boy, abwa jataka wanyose. Fire boy, udi be yo ni paye no. Uma fedua ni nsiso. Na dada mo yedan. Ah. Ekwom de mo ba pa na mo nyira mo ayi mo aso sa. Uma fedua ni nsiso ntam na de asa. Aduane bayi. Ye be no fufuo. David badua. Ah, where's mo? Machem mienu. Me se ye be no fufuo. Che machem mienu wiem. What where da? Akuru kwa hemfie machem mienu, what machem we? Adai, nkwa no wo bofo. Enna wo kakra ka ofie so ene nkwada be no adi wo sa de akọ. Aye mo na machem. Na wuche kusie ye nam bi ofie aka kusie mu. Enam bi ofie aka kusie mu. Eti nam bibi a wo de ache.
Ya obi anim se bofo ye me wi nam. Ene so me mu ada. Adwo na kwa. Me ma fa konde. Me ma fa konde. Ye ha me ne se number ko pa ka on me sa fa. Wotam mu a de ko ma na ne yire wi. We ya aka me sa ma fa nko. Adai. Adwo. Me se ma fa nko. Adwo fre. Me ma fa nko. Na so ba ti se ni. Ana fi chako wa ba kunye mute. Wa ba kunye mute na me ka. Abua se baka onyosa. Abua jataka wanyose. Udi beyoni payeno. Fire boy. Mensa. Mensa. Bede ayeyi eni sumena so. Mensa. Enti wo pa na wetimi ayem sei. Ei. Mensa manye ni dawo. Enti bonni ben pa na me. Ofuri me de ye. Mensa. Enti obaye wiase nipa nyina se ya. Me ofori so betimi me sade no. Na hwese akwamu kasa. Na mo gina ho na nwenwe wo se. Chese eni wo kura ni mu. Mensa bonni ben na me ye wo. Eti papa ya me ye wo nyina ne de wanka. E na wansa nkai. Ei. Mensa ye kan yo se nipa nye. Mensa japade ne me fa nko ba bia wo. Ejapade ne me fa nko ba bia. Ni yi yomu ena na me peno. Na se ne wotimi de nua panyini aba hemfie se yentwi mi manim. Ejapade nti dia wo se mi suru. Hwe ejapade ne se kire bi meni ho a. Wona bedi ma ade o ana wura fi. Se ne se manfa ejapade na ma wo ne kura na. O kire bi no wo ebe ba be yodia. Nti mpepre hu bebre no Mensa efre. Ei. Ye kan ya ye mo. Se aboa bi beka wo na wanka sa wotuma mu ne frie. Se nya wo anka nana ane ye friend say me hemfo ketwai ka me ma wo manim da. Wotimi agina ho. Ama nana ne mpanyimfo etwi manim wonte se. Mensusu da. Mensa mensusu da. Eti me bisa wo. Se no se wonya adwen sa kire bia. Yensan kompanyifo ho. Na kwose sanwano. Ana se ejapade na na opese me fa wo chefa ma. Emudi hen ejapade no. Mensa. Ne se ejapade na na ope. Je se de maka bebrebe ni nyina no antimi asesa wo adwene. Ti me fa wo chefa ma. Yo. Wakamati. Mensa. Empanyifo se akwada wo hoi ope adekoko ehuna. Jadi demra ma aban. Ene kire no. Na se waka mati. Edu chefa be mo. Na asembia de na semko. Why? You. Tu beti mi akọ. Mensa. Yebeshe. Ene mako. Sabe frema anya bone. Ni wiase wi anuma won takase no ene tubu tubu. Ese kire me yonko na me so mchiru baba. Enu ane sai na me. Befo se yetete abetie no. Ane chama. Ni mako ya niamo ho sembia. E kina ko se kan ne ntina. Be kan to. Ya henkan. Debi ni pantle wiase enye nyamla sem. Ah, tie me.
Senti fa ka boa chichide ne fa obofo kane. Ma fa se me bibia. Ma fa mu se me nuano mo. E ka me de me dibre e na nte okro de mu a. Ka se bi ko bi antimi mo metam so. Ene ko bi anso ntimi so me che. Enu ane se na amene. Se wo ni mako. Wotimi didi papa ni mpon atem. Aye mensa. Ni mako. Ha? Na wo gina bia ne sei. Wo te bia ne sei. Santa Crabo nya asema achiche de onka bi. Me se wo ye panyini anye bia no o papa no no. Ajebi ni ho a. Ahenkan. Oh, me se me kasa nkasa. Ya no be fe ne sin hwehwura me. Me se me kasa nkasa. Ya konya bi ni wanya. Ya nya ne sa. Wo ye panyini. Wa ya ade. Wo ntiase. Bo wa jamane ana wo na amane. Se sei na me papa de aye me. E ba sa na me no na mo. Wo be kasa me ntiti mu ye. Enti se pani didi ana oye aduane na akwala be ibidi a onya amane. Obo na amane ana. Uyi na sutire. Ana bo ne nkaye. Enti de wo ye na enye no. Ya danfo no no pese ye fo de wo ye no so. Ah, aji me nzem kura. Nka sa ahenkan ni oma bi wo no mo a eya na emu oya. Otutu bode e na mba be yi bi. E na me di bi ma me nua kuma no. Eno wa no. Eti sabio, ona nka wo toton aduane. Oye wa pon hunu mu, ana wa ka obi, ana pantum bi, oni ababi. E na nka wo no a. E no ko ba en wanyi wasutiro de nsa tu mu. Ka be ye wo de. Nka wani beje. Ono pani no tumi ti gina no di atem no ahenkan me de asem we de. Mpayifo se ne ubia no. Enu ana wutwa. O kanfo nsa yem no. Ka se ntu atwero dom. Ho na katremadi ho atwe. Me kasa kire se banyansafo. Ko na agudi na yiwa fem ko. Enkasa me se ko agudi na yiwa fem. Wodi wani abo ho asafo hene. Tia. O ta wo ni mako wi. Efi akọ. Koko. Wase kwa akọ. Wase kwa akọ. Safu wajimi ana. Mi majimi. Na me ni ahenkan kasa na wo wa be gine mba ba bobom. Safu twa so. Mi na mpa boase. Wodi beto no kan no peche no. Me mama no. Enye na kam ni muso ni nyansa wo. Fobra na ka wasem no. Ni mako. Woni ma nyinya se ahenkan enye wo na me no ka ana safu di kwa sasem se e de kire me ni bako. Ye di watem no wofu. Na wo ti madu papa ni nko atem. Na wa yesa kwa abofo ye di watem wo wofu. How? Wa wi wo to papa. Suni. Me se kan no peche no pa ka hwe. Wo safu de hwe, wo de twen wo bi. Me nhye. Na on do betu aye me. Kwa kuma to you. Jano. On sem fateso on sem fateso ne be nanti bi. Me no be nanti akosi me nkwa na mate sumi na me nkwa. Nsum se. Bibi me nkwa na makambo me ka pro. Masha God. No one say na me. No one say na me. Wo safu utumi gina nkan nim de won sake kame. Apopo me. Me ni mako. Me. Oponko bisa. Opa mensa no mu kana asem so kasa. Onko no bisa no. De won sake kame. Ago ofa. Ayo. Miao, eje kum. Hey, ofa, eje kum. Baba. Ofa. Akwaba. Yeah. Akomiai. Pompe we nyama wana. Transo me ba. O de bi we de se mpanyin konwa. Me ba ma me fa ye mbra me homra. Yeah. Hey! Jacob! Yeah! Ba me se. Hey! Atuba! Wani ni o. Hey! Papa ma me fa to dey. Yan to ipan twene. Oh, Jacob kan ka bi. Ni pa gwa do aseye. Fire boy, udi be yo ni pa ye no. Fire boy, say no ni pa ni ayo. Fire boy, udi be yo ni pa ye no. Fire boy. Mensa pa. It's me the me of free. Akwa himfie. Me no one is saying kura na amene. Eti dia me yema mensa nyina chese nani so.
Mira, men say timi esi gina ye aye saade we timi de ye yakona nanu anim se wo me charge wo be charge pade no no mfa ne chefa sa na wo men sa wo tifia no obia no ni ase kwa habem ko ye adwuma na daachi wo de aye bibi no watimi diem nika hu akọ odefo fie akọ ba mane wa hifie sa woje wo chefa na te chiwa de twa mi su bukura ajojo ma jojo mu wa hifie ho enye jojo kitwa manye ni da se mensa pa ede be kwa hifie ani wo ma yeye papa ya keke wo ma yeye yo adi asem aje se de na no kura ye me hikura wa hifie ho ani akwamu asodi gina kasa ase wotifia bi ana wonim de yakoso ofia bira mensa sa no wa ye dia mane nkwa na busu fie won kwatena na busu fie ho nya sa bira mensa me ne nsini wo fie sa wo su konoma wo sa wo nua panyino ho atimi atamede na du ahemfie sa ye nkwa jojo na blabo mensa mate na je so tifia no media me yamani bia na ni so so ka wo ye me nua ku me kunu nua ketwa hwa jejam jeje so wo fia aduane bia wo pa bia wo timi di wo fia adie na ye nyama mensa wo adie na me nyama no anu atimi afrifia dese akopiem wa hemfie akokache na nanim panyimfo se wo japade obi ho ye nchop ne fa ne dia ma ya no bode bai hey bra bejina na mi shaw mensa me ba yo bone ye tifia hey woni me mani bi wasem me kunu wa yo bone bai na tuwati mi atabiri ye frifia e dia komoda afo wa hemfie ho e no mo guru me kunu no mo guru me bode ba ne dia ye what if you me more than any? Huh? What if you are only? You come from a granny, you're now to the cashier. Now, Banadi, but it's you're not the cashier. But the better me could have yet what me dear court or therefore, so what me couldn't tell the party, one voucher from home. Huh? And you may catch it. What bush if you're a bit near this? I want someone, and you fear. Sawa bush ya fia hono e na beti asese samla no na nya me fia ha woni kwanya da fa so obesi wo oba hu dada mo kwa obia do da sika e na tuwatimi atabiri me ni me kunu ne me ma na ade akọ fa wa himfio e no ma horo ye nya sa sha me ka kiro panie kura wunya bi da me ka kiro wate e tuwatimi atabiri me kunu sa bo de be ne ade ayo me ni me kunu ne me ma bo de be ne ade ayo fia ha sha na me ka kiro sa panie akura wunya bi ene ma ka kiro miwra panie akura bi si wunya bi tachiwa de twa me nsuru bukura ne se hwe se ye fra hifie ho jano tachiwa jano manenko tachiwa jano manenko hwe se makotwe ne kwam me hwa se obeba ne mebusa ne se anenya bia obi na ehye na chi obi na ehye ne kutupa anaso ono wankasa na atenase ene opese japade ndi na ne chefa emano si wonya adwensa kire bia oma me hu ne yensa nkwa ahemfie enko kanchuro mu se wonya adwensa kire na enso me kasa ma mintia die wojina roja asema me ensa ka kire ojina se wosi jina yeso woni e betwe nokure aje ne chefa me so wonya kapla wonya kapla no na panie me ka chiraw sha wo ba obi ado dan sika wonim kwaya dan na fru e besi wo ha ajekum over no ajekum boni be na maye wo boni be sabi brach no brach se kwa da mu die enso nye den a omudin ni ese fa ese wadan kuntunu hwan ya wonko wachi
Papa, my side of me, Eden and Takra, from Tintin, my baby. Yeah, Jacob. Over. Nipewan was a Bama Jacob. Hey, my car offer. Offer Jacob. Was a me. Me now can see me. And I'm both you. It's not what you. Martina Sem. Martina Sem. For Jacob, no, a Bema. Now, no, yeah. It is all year. No, young one. You're free before dear. Yeah, and I wouldn't have made my swat. Who could jaw or moments from you know, Bamo would a woman who have a back. Now, Yante Chuadia, over Sanya William, Mrs. Jonku. Oh, and I say no can womb. Oh, and you won't go or my uncle Bow. Cassandra, Mammy, dear, near day. As is here, sir. Mempe ono so mpere da bia ye kontokwa yetime ko akonna mo aw na do nim so wo be ma na o ma me ye ko ba bie me no na o simi ko ja ye ko ya obi nua ba ma ni o o na di ma si da bi nya onu po da ba ko di ho no ba ko di to so na so ja wasa mi nua ti di kire mu ti na me kura mi hina chi no o ma me oh dabi o ma me die yo ye kum di akwa ba ya ha de ye ni gwe na da bo ne ye ko wiram ene so de abatu ya ha no pay o fa no pay de mi twa no bone sene enano a eno sama wu ya wo ba yi a me hu wo na chese wunim se de adwuma menya ensakura na mja genchia no kese a na eye ena se ya nhwe so a emeguna nhwe so ebese na no mantu a obuada nti ese adwuma de ni paye na afi na ehu akwanya aba se me ba besra o ti na me besra na me kwa metimi de hode abo ho afa de oh wajeku mahwehwa yi wajeku na wo bekoda ben oh binyanko e medi ben na wo twemi nka me ni baji o me pesa nka me no beko oh obeko yi papa na se me ni bebi o won me pesa no ko hwe bi na me nko amentra ha papa wajeku makwa ba no kure se no betu yi Alagwe agumensuru weni manejo agwe weni manejo agwe kamengo Yanti akrobo osu. Na ye dey. Mantie. Mashasi na mun kan da ke mu so.
Ya na say yawi. Ya go for enye. Fire boy, udi be yo ni paye no. Fire boy, say no ni pa ni ayo. Fire boy, udi be yo ni paye no. Hey! Once ni. Na won favor. When am I going to talk to so? Ah, when just send ma. Dia say na ubisa mi. E dia say buta so. What be no be say e do so. Me buta so. When dey to me ma say be do assassin so. Na assassin no obi dia. She dey otre. Enya na nanom dia. Nanom. Ah, na unti kromi wo. Assassin amene nanom abaji ato a e be do dia aye koko no. What be just say nanom dia. Madam Foyen ka san kire me. Assassin so e ton. Assassin na nanom dia. Eh, mani ka sem tell. Dia say. Epani for say pitman sati wo hoyi e na okwa. So onu me stadi ani me ko bo na amanye what dey make ka tell. Ene wo gwa. Me magwa. Pitman assassin da okwa. Me say na okwa. Adowuka. Me say na okwa. Adowuka krom ko bisa. Ta me en family dia gro. No, don't na fair point. Okra say we konkon. Don't na fair point. Me ni akonche no. One we me to cho gu ha do ayen kwan anum tete a. Ene me twitwa na. Wo dia kwan fe freko. Eh. Wo beti. Wakama so. Nana. Wakama so. Ago jabo bo. Ana mache. Waya. Amio kontre. Hey. Wani kasi e? Adwa. Bai, kontre na bai. Hey. Awuja. Atuba. Boko. O de o ma kokrada. Au. No. Atu mo ya de. Fanti jeme mu. Ni pamburo. Da fanti jeme mu. Ai! Da fanti jeme mu. Ai! Ni pamburo. Atipa. Ha. No. Hope mdeda. Ele said this. Akwa, bema, akwa. Oh, I ma won trust. Hey, Adwa. Fantara kono, ahumo mono. Oh, yeah. Oh, dabi no. Dabi ebusa nsuo do na, ya ma nsuo bo ohia aduane. Hello, cre. Ana modi banku. Oh, dabi we dey free bi hu aba ni. Oh. Yo, ene. Pensi ha bokọ de egu anim na monam. Ofi, ya busa bi o. Ba ma nko. Oh, ja ma che we dey. Me be nure hu me anya bone. Wo fa ase ni. Kofi de kum. Hey, we dey sure da no wo. I want ya. Dabi. Wo ndo tia. Nani ma ye wo. Ai. Asuade. Ho anu wo. Jaja nura. Yo ho a nansa na me bo a. Na obaye. Se oba besra me bi. Oh, mi ma me ba ku ye ko yi. No so fa ma besra na so ja wasem. Wo de nya de a weba. Ampa ya. Awaba. Eni am so sebe wo so ye no tie no nte bone. Ye ko chi ochiri bi, ye kokuma okun bi. Sa. De ma wo so wo je. Nam se de bi du ba ba chia wo. Na wo chia wa wankoye. Na hwani nokure. Na me din ba se ni omra na ye ma chia wo. Ba chia penifo. Nti ko fi aje kuma ne. Bema, akwaba. Ya me de. Akwa obobo de pa si wo ti so chia penyin no. Obi. Bema, akwaba. Ya eja. Aso de bokọ nke mi nche. Ni mi nche de ma akobo sumi ni akire ni. Mi tiri mi yire nyawe. Ti awi am se de awi de. Oba biru na kokora. Mi nchina mi fa ba ku mpempim na ne.
Me go so me yi no mana mo bai. No se me jai. O se de bo ama. Oh, and se ne, we ase de. E ja so de boko. Bema. Come on, for them, become be. We are day, meet me in Dabi. Oh, we have a deal. How about we no more, Jimmy? Me about focus here, pa. But you know, 2 of Adwaba. Yamakaba. Babasuno, Babasun, Babacrum. Tea Aquaba. Much a brain pono no. A snubber, a swedish conqueror. If you have a canton, me as soon as nipa. So near it. Debbie. Mama, so what by my house by ya, much of my what the matter. Hey, I just come, I no come over for you. Don't see why. No more. Quache. Oh, my PM, some go find him, Mamma P. Oh, maybe I'm Fadia Macray. Papa Sampa. Ah, no. Him shashin. When who say fat? Hey, I don't want it. One day, find a fabu for my money. Fabu for pa natitary. Why? Manza. Assassin home. Brat Bijana mentioned what if we are high. Echosa could see in Sunano. A ho, and I'm the amount. Sorry. Say assume. Nay, you assume what is I say, me fast as you win a mount. Mean to no by any was in Yana, not me fast as in a mount. I know when you yet. Who near the cell by was as so. It's when I copy. What do you know by was made the man ye? Mensa made the house as a more any year. For a sum, one at the man. And you show say that boy will not buy any boy why here show. Oh, it is sure Ben Ukraine and Yamin also done as here. Yeah, a boy. Why? It's wrong. A cosa could see a dracasena. Unyano. Oh, so one. It could see. A fire. See how can you know, dear? See future corner. Over to me, I shall say, why? It's in here, yes, I'm quite. Why? It's when you are home. And no crowd, you'll be young. Why? Assume not the man. Assume. A bebo, I would be a brewer, a bebassia, a hawk. I so can it a come could be a brewer who now be beating. I'm saying my man from Russia. Name may I had you. Why? Into a year. The kind say we are saying you, the kind. Man said the kind, and we are saying no corner say before one of the people to man. I may end. Rebasa Susano. No, ne japa to me. Obi a trabe to me. You want to make casa. To never understand the memorandum, no person to me, man. Ah, 2 mona, not another 2 mona. No person to me, man. Oh, yeah. Would I decay with me? Yeah, but it's here. What's a jam? I'm going to go. So, how would you be money? Mumusa Branti is down. Say, so pass us. That's what. So Mumusa me. I mean, I don't know. Say, I'm over. Ya drinking was that thing. Few do it yet, baby. Oh yeah. Because yeah. But I say, number 3. About saying that a football or that as so. And I'm going to say, what am I quite there? But that as so.
Deɛ mo ho yan sɛ ɔsɛ obetu twa me ɛti ka ɔyɛ nkome na ne mpanimfoɔ aberante onyan ɔyɛ within ɔnyɛ mo twa ne so mo nyini firi kɔm ha sɛ wohwɛ n'anim koraa tumi sɛ wɔyɛ ɔnyɛ obi yiri koraa ɔne ne bɛda nkran no mo sɛ akora bi nyam ngram baabi na wakɔte no na wakɔkum ate sɛ nkuro na ɔyɛ bɛyifoɔ woyɛ bɛyifoɔ na ɔgyina hɔ ɛnyɛ wo na abɛkyerɛ deɛ nana no mo nyɛ wasɛm deɛ abusa wo ate yo asa beba ɛna deɛ ne ho na before kasa wo kasa ana abusa asɛm deɛ ka ho ne sɛ me ho mfa me gyina ha nyinaa me ho nam nyinaa yɛ me ya wabro me onwura mo say pasa na me de me ka na me say me de betum anim na na mo ni asem we ma me te me pa ya masem ani te me pa nto ye wo gina hoyi abobo wo gina ho but I me de me ni ahoden kra no abobo me comment temple ato munkono no ongu me say nyo na abɛkyerɛ de nana no mo nyɛ ba che ɛyɛ abante nana ye okan ojitum mpacho ne okan no ne kura ba kokura nnim ti won kodo na asase nkodo na asase bia bebe na ojina na ensem na ojina no ena so na ojina no na entry kawa no tum wo dia se takala ma abuti Mesemo kawa no tum ansa jame na nati adwam na agya so a kontre mi wo ha akwamu metia na wo kasam akire nipa sa ompacho aponche wokun nifa asam na aka no anka ni ye epa na na chew ya fu enim na o kasasa me da so chia me nke be ya mo so muntie ma no mu pa chaw ba ne ti wa mu ka ye ne nyesi be na aka no anka ni ye pa therefore chew pacho wi an ye tie sufo sushi fa wo ho ye mua sabi ma ka ni ye fa cheme pa wandi mi ye hare anya sama ka be freti ko twa na ni so man ma bi ye no mu se kun ni fa be gina ha ka ko to ho be fo ka to so be jabe antwi so wetima kan wasem a ko ne ko kan wasem metwin ka ene kan wanu tum batomati aja bofo ene wa chenchina sre na no wa mra ni trim ka so ni pa nyentu no ni pa sro no fire boye udi be yo ni pa ye no fire boye se no ni pa ni ayo fire boye udi be yo ni pa ye no fire boye aja bofo wonwo fire boye udi be yo ni pa ye no fire boye abwa wo wanka wonyosa fire boye abwa se wanka wonyosa fire boye abwa jataka wanyose fire boye udi be yo ni pa ye no fire boye